Efi baby ajiji si kampuano. Nananom de kukuru hiasie. Emprenga so ne adwumaden. Afia ma hankra. Every titio. Amamrani amani agana amamrani amani asante mamamrani every titio. Every titio. Every titio. Anunti na odo sewa memenu abase want na wa amamrani na amamrani every titio. Every titio. Me kai muse so refi ukromo yina benya wira bedwase amamrani amani every titio amparo. Adwa gospel hima. Yeah, mamra, ya to train ya minuanum de be high pa. Yeah, mamra, ya to train ya, saya to train ya, de be high. Yeah, mamra, odosa wa memenu abase ya to train ya free samamre free titio. Yeah, mamra, ya to train ya, saya to train ya, de be high. Mamra ya to train ya na mamra nyina free tete wate. Oduma kuma body nyina wade amane ka won ene amamre se ye fantna stasi so amamre wa ya totwena da bia be ya mobo enu ti wodo se wa memenu aba wose want na woda eme amamre nyira ai onya nkrupo twede ampo aboa mo de amamre akwaje abasobode amamne fie wo Ghana ye nu ti na Asante ne otumfo se tutu abepio wabo odo se wa abaso se omoni adwuma sana na mampo ene da sibre wo se bonsu wane na pamfo onso si omoni adwuma amamra ye nto ntwene ye kade amamra ye bejo nsem adwa gospel ima na menka bi shemu na so amamra nti ene makoye genda ambassador ekesa amamra wowo ya ye nto ntwene wate so mu ye na amamra Benkumhene our young traditional council. Every titio. Amamrani amani agana amamrani amani asante mamamrani every titio. Every titio. Anunti na odo se wa memenu abase want na wa amamrani na amamrani every titio. Me kai muse so refi ukromo yina beya wira bedase amamrani amani every titio amparo. Adwa gospel hima. Yeah, mamra, ya to train ya million de be high pa. Mamra, ya to train ya, saya to train ya, de be high. Yeah, mamra, odo sa wa memenu abase ya to train ya free samamre free titio. Mamra, ya to train ya, saya to train ya, de be high. Mamra ya to train ya na mamra tete wate oduma kuma body nyina wade amane ka won ene amamre se ye fantastic so amamre wa ya tokena da bia be ya mobo enu ti wodo se wa memenu aba wase want na woda eme amamre nyira ai onya akropo de ampo aboa mo de amamre akwaje abasobode amamne fie wo Ghana ye nu ti na Asante ne otufo se tutu abepio wo bodo se wa abaso se omoni adwuma sana na mampo ine da sibre wo se bonsu wane na pamfo onso si omoni adwuma amamra ye nto ntwene ye kade amamra ye bejo nsem adwa gospel ima na menka bi shemu na so amamra ti ene makoye genda ambassador ekesa amamra wo ya wana ojido mo fun manso me da sipi di abunya efemi nu wani September 2022. Mirade answer number 4. Chame peni akunya. Na mira meneno anati ahifia. Na mina na mdine nansia. Se ahifia menena
Shaha. Now, some so many. Yes, you ran sound watching in our mea and an amateur. Let me not issue a from Sanching. The song, anyhow, Gracia. I'm the memory renting. I say, Fata, say, Shaman. I say, what they a chairman, and as a chairman penny, a brain, and the mammy. In the pa, in an auntie, actually, a Brammy Senior High School, 2013. And now, in the mirror, and auntie. Nami was school in our name by him fever soon. In Timira, the minimum. Nanima minimum said, Nabotre, owning dear, and I in him. My in the mirror said, dear, minim dear could do anything I would do. Now, mirror dear, a crow, any atini, Nigerian answer piano, now for the Maya. Every titi Amamrani amani agana mamrani amani asante mamamrani every titi I don't know that's why my memory about once now I'm mamrani and mamrani every titi me kai musa so refi ukromo ina benya we da bedase amamrani amani every titi amparo Adwa gospel hima. Yeah.
so otu ya fo okasa kyerɛ yɛ ɔhwɛ yɛn school sikasɛm bibia mu ti sɛ nkanɛ na wɔfa gyinamani kan na ka sɛ na me nhyira ɛda na sɛ ne mi nua no nyinaa ɛda na sɛ ya ma nti oni pani oni akala oni mu nyi wenko onye ebita nti sɛ me kan wɔfa ba enka sɛ ne ɛda na sɛ Amamrani amani agana amamrani amani asante mamamrani efrititio anuti na odo sewa memenu abasi want na wa ama amamrani na amamrani efrititio me kai muse so refi ukromu hina beya wira bedase amamrani amani efrititi amparo Adwa gospel hima yeah mamra ya to twini minuanum da bia be ha ye pa mamra ya to twini saya to twini da bia be ha ye yeah mamra odo sa wa memenu abase ya to twini every samamra ifri titi mamra ya to twini saya to twini da bia be ha ye mamra ya to twini na mamra nyina fritete wate oduma kuma bode nyina wade amane ka ho ane amamre se ye fantastic so amamre wawe ya todwina da bia be ye mobo anu ti wodo se wa memenu aba wose want na woda eme amamre nyira ai onya kropo twedi ampo aboa mode amamre akwaje abasobode amamne fie wo Ghana ye nu ti na Asante ne tufo se tutu abepio wabo odo se wa abaso se omoni adwuma sana na mampo ine da sibre wo se bonsu wane na pamfo onso si wo modi adwuma amamra ye nto dwere ye kade amamra ye bejo nsem adwa gospel ima na minka bi shemu na so amamra ti ene makoye genda ambassador e jesa amamra wo ya ye nto ntwene wate efrititi oi amamra ni amani agana amamra ni amani asante mamamra ne efrititi o efrititi oi anuti na odo se wa memenu abase want na wa ama mamra nyira na mamra na efrititi o me kai muse so refi ukromu hina beya wira bedase amamra ni amani efrititi amparo adwa gospel hima yeah mamra ya to twini minuanum da bia be ha ye pa mamra ya to twini saya to twini da bia be ha ye yeah mamra odo sa wa memenu abase ya to twini every samamra ifri titi mamra ya to twini saya to twini da bia be ha ye mamra ya to twini na mamra nyina ifri titi wate oduma kuma bode nyina wade amane ka ho ane amamra se ya fantastic so amamra wawa ya to twina da bia be ya mobo anu ti wodo se wa memenu aba wase want na woda eme amamra nyira ai onya kropo twedi ampo aboa mode amamra akwaje abasobode amamne fie wo Ghana yenu ti na Asante oduma se se me kana na mo konyo sofo oduma se a
na me kyerɛ na Asare Yeboah Kodie o wɔtɔ so mienu Odumase hene na wɔyɛ Jamasi Benkumhene ene na nada ne kura a ɔgye kwan a ɔbɛfa so a ɔbɛtutu nanamo na te nkonya a meka ne sɛ ne nkonya sofoɔ yɛsɛ ne yɛni abere na ene ɛyɛwerɛ ho da ɛda wei ɛnɛ da yi yɛwerɛ mfi da Canada boats. Nenanano. Nemma. Boats back. It's woman.
Efi baby ajiji si kampuano. Nananom de kukuru hwi ase. Emprenka so ne adwumaden. Afia apma